ye ma asante man a na waye konfo a ye kon ho abusa wo asante dwumadie nyina mu se ade a yiru konfo ye ma asante man no Today's TV so no for me wakwa aba me wache mo ha e mo wajo e do ba Today's TV so and then we share subscribe video no we na wa share mama nsan nyina ahwe we akọ comment section wa kire wadwa bote na sumdue kwan so amahimam keche amahimam dondon betena sese ya na ya bekosem ni amane Ghana sansem chita sese hu nkomo e na Today's TV ye di ni mo enti so kwato so na wa subscribe ya wa ha ho kora esua de akase de hemfo hu nkomo amahimam ya brempom mo omo ye ne papaya omo pese nkabo mu no ho asumdue na ye pe ye mpentetimu tiro betena so obedane obechia obedintitimu beba no ye nyina etena se ne yakabi ye de papayo ane asumdi atoso etu subscribe ya wo ya no wa share mama nsan nyina ahwe ko comment section no wa kire wadwa botre kwan so na na yo nyedo fo ye bawura mu dia ye na ye ko kira patra edina do kira patra ewo Ashanti region Balekasu ewo Kumase Mantsamo hwa ena sa kira patra ewo na upon the history sayate a lot of people ka say ene na konfa no che eho eno kowuye ebim ka say eho ene yesi obi kura be ka say edi ntina kira patra ndin no di ntia ene se obi to din a ebi se kuro bi ha din bi ye de to so a ebi se like bosumtwe ye din wotie history a wotim se enam aboa ensuo ne ka bo mu wate ase like we de ochiri na like busom twe on pede yes it is sa na wokwa sa kira patra no enso so no ne mini ene kwan a ne fonda ne si baaye ene de baaye media me si hade mitutu na basa mitutu ni pampamu na media ma ne nyina ya hwebi ego ha video ni bi mra ye ba onwadofo ne efe no no waka ha Today's TV yensua de emfamfiri mu comment no subscribe no wa share me so pasase atode a eye Nkati and Sans property pebi toy na busua no onya kase aya mahimam keche mahimam dondon amaji wakode a metoso nyensa yenkomra sese tosumi ye kure ni din ni chapatre nasia no ko ni din adin ani chapatre kronde oyoko nasia no oyoko na ye mbosun kase a owo kure due mu ano efre no menyam nasia no sun kase na kure din menyam oyoko menyam kuro nti kuro no ema se di fe no oyoko menyam kuro na mra bosun kase no efa ye nana ana efre no Kwame Redu no se mra bosun kase no efa ye nana a ode e baaye no fe no Kwame Redu o kire na chiwade te bosun na chiwade eye apatre ana enwa se na se no bosun na chiwade no e apatre na sabi enwa nti ekure na apatre mbem si kure na apatre kra yichi ade a esanse bosun chini nti konfo na ofaro no na ochi na kuru no emu so ye mfa apatre mbem se ade a bosun na se bosun chini nti sabi konfo na komo bosun na ochi sa na mmenu fa apatre ene enwa njama konfo na sabi o ye na ode e baaye no no so be di sino on so echi sa na mmenu ye enwa ene apatre sabe na kuru nyina echi sabe na kuru nyina obi a sabi o chiri apatre ntimi emfa kuru ni apatre de sabi emfa emma ne kuru mu kra apatre nso ye nyina enim se ewo asuo ho bosontwe mu ne yi apatre se de na sia no apatre sabi bosontwe asuo ho ho na ye fa apatre den anso se kokumase se de ya o se twam chapatre amanfo no nyina enya bi ewie nsanse na ye nam a den o se den ya o se twam oyoko eko kumase ama santima nyina anya bi wie nti omo de ba na omo dru ya ha na so mo manefa kru ne echi na omo de if you asuo ho ba na se no omo fafa kru nam se bosu mchinti
ɔmo ma ne fa akyire ɔmo de betwam de akɔ Kumasi sɛ obi bere fi na sɛ ɔbɛn kuro no a na kuro ma na ka kyɛn sɛ yɛ kuro deɛ yɛkyira patre sɛdeɛ nanase no ɔmo ba na sɛ ɔmo kyɛm fa kuro mu a ɛsi yɛ kuro deɛ sɛbi bosom kyira patre nti ɛyɛ wɔn a na ɔde wɔn nam abitwam no ɛna yɛ sɛ kuro no ɛyɛ kyira patre ɛna ma kuro no din sesa firi yoko menyam kuro ɛbɛdane kyira patre ɛsuo ho fo na ɔmo ne nam ba no ɛnam sɛ wotwam a yɛka sɛ yɛbi kuro no kyira patre nti na ɔsɛ ɔmo hu sɛ kuro no kyira patre tɔn ba ɔmo ka kyerɛ ɔmo afoforɔ sɛ kuro no deɛ kyira patre ɛna dane ɔyoko ɛbaa sɛbi kyira patre ti kuro nankasa de nanka ne din yɛ ɔyoko menyam kuro sɛ na seɛ no kuro no deɛ nanka ɔyoko menyam kuro ɛno ɔmo a ɔmo twam no broni se pass by no ɔmo na ɛde kuro no kyira patre na nnɛ kuro yɛ abɛdane kyira patre ɔmo na ɔmo de apatre etwam no yabi kuro deɛ kyira patre ɛna ɛtɛm yɛ a ɛba asanteman wiaseman nyinaa ehunu sɛ sɛbi hana bosom no kyira patre nti ɔsɛ hana yɛfɛ no kyira patre ya na obu sɛ bibi fa Komfoanokye sɛ hana obɛwuye anaasɛ hana ɔbɛdaeɛ sɛ na seɛ no na obisa Komfoanokye wa mewu ha de wo mu ni sɛ asanteman ɛkɔ ako bia na ɔmo ba kure mu ɛba yɛ komfo brikomfo anokye sɛ na seɛ no na obebusa redu komfo ɛne ne bosom akwanya sɛ na seɛ no ɔmo bebusa akwanya sɛ ako bi da yanim na yɛbebusa menyam sɛ yɛbetimi akɔ a sɛ na seɛ no ɛfa ayɛnkofo a ɛda sɛbi Komfoanokye ɛne ɔkɔtuma yam ho no sɛ ɔmo ba ɔmo kɔko no ɔsɛ ɔmo ba ebisa akyire ɛma sɛbi Komfo no ɛto ɛnam Komfo no ɛto ɛsrɛ ɛma ɔmo sɛ ɛkɔn ayɛ kɔrɔ bi di gbɛsɛ nkunim nti na sɛbi ne Komfoanokye wɔne sɛbi kurom a Komfo no ɛfa ayɔnkoɔ Komfoanokye ɔbɛto redu komfo Komfoanokye bɛto redu komfo wɔ asanteman mu ha na yewura mebɔ mu ase kasa kyerɛ no newura tu ɔpemso a odi kan ɔde Komfoanokye ba no Komfoanokye hu sɛ redu komfo bosom a ɛyɛ menyam ɛyɛ asanteman bosom ɛwɔ ha na redu komfo na ɛkɔm no sɛ na seɛ no wɔde sɛbi Komfoanokye ba no ɔwɔ sɛ wɔde ne bɛsi sɛbi redu komfo so ɔhu sɛ redu komfo tumi bi wɔ ne mu to so de bɛsi redu komfo so nti ɔde ne bɛgya ɔde ne bɛkyerɛ no mo sɛ ɔmo kuta hodie biara no ɔne no na ɛyɛ sɛ santeman wura de ne bɛgya no to mo kuta deɛ biara fa ako ho biara no ɔne mmienu na ɛyɛ ɔsana santeman bɛkɔ ko biara no ɔmo ba ɛbɛbusa redu komfo sɛ de odi kan kaeɛ no ako na yɛkɔ no sɛn na wohu no sɛ de odi kan kaeɛ no ɔmo ako biara na ɔmo ba bisa redu komfo ansana sɛ mo hu sɛ ɛkɔn mo kɔ no bɛdi kuma sɛ mo ninkuni sɛ na ohu no de dɛnkyerako a ɛtɔ so mmienu no ɛna seɛ no saa mmerɛ no na Komfoanokye ɔmbɛbusa wi a ɔrekɔ no na ɔsɛ ɔne redu na ɛkɔ nti ɔde ne ho kafoɔ ɛbɛgyae ɛna seɛ no sɛbi ɔmba Komfoanokye baeɛ no na sɛ ko no ɔmi na ɔsɛ ɔmokɔ na sɛbi ɔkɔ ko a ɛmaa sɛbi ɔba bi ani akyiri ɔsɛ ɔde ne yere ɛgya kyerɛ tɔna yere bɛgya redu komfo na redu komfo nso bɛkɔ bi nti ɔnso de ne hyɛ ne yere nsa nso de ɔno hyɛ redu komfo yere ne nsa na mo ne mmaa ɔde ne hyɛ ne nsa no ɛpaa sɛ na ɔmo de apatre no bi abɛso kuro ne nkwantia maame no nso ɔbaa na ne kɔn dɔ sɛ mo ti ne ɔtie no ɛmaa sɛbi ɔmo hinta sɛm no sɛbi apatre no a ɔde yɛ nkwa no na ɔbaa no kɔn dɔ ne nyinaa mu nso na redu komfo di kan bɔ Anokye komfo amanneɛ sɛ ɔno n'akyi wadeɛ ni nti kuro wei deɛ yɛkyiri saa de no a ne yere no nso nim
sɛ yɛkyi sɛ rekonfo abɔ kɔmfɔnakyi amane da sɛ bɛkposo no ɔkyiri sɛ papatrɛ no nti na wɔn nyinaa na wɔn nim sɛ kuro de yɛkyi apatrɛ ɔbaa no fa akwati kwan kɔtɔɔ bi ɔbaa no fa akwati kwan ɛkɔtɔɔ bi ɛde yɛ n'aduane mmerɛ na rodi kɔmfɔ yere agya ne hɔ kɔ afuom sɛ kɔmfɔnakyi yere no ɔfa akwati kwan kɔtɔɔ bi ɛde bɛyɛ nkwan abere a sɛ bɛne rodi kɔmfɔ yere no ɛkɔ afuom no ɔbaa no nso de bi yɛ nkwan ɛno nti ɔredi n'aduane no ɔyɛ aduane wi a wɔdi no na kasa no bi ɛkaa ne mene mu ɛyɛ ɔbaa no o ɛyɛ kɔmfɔnakyi o kɔmfɔnakyi yere no ɔredi bia no nam sɛ bosom kyiri nti ɔredi bia no ɛna kasa no ɛhia no nti mmerɛ a redi kɔmfɔ yere baeɛ no na kyerɛ sɛ maame no ne mene mu akyok sɛ kasa no hia no sɛ mmerɛ a redi kɔmfɔ yere no mfa afuom baeɛ no na ɔbaa no sɛbi wɔyɛ akyiwadeɛ ama kasa no ahia no yɛto nkra ma redi kɔmfɔ baeɛ sɛ no nti sɛbi wɔm to nkra ma redi kɔmfɔ ɛbaeɛ ɔbɛyɛ biara ne nso anyɛ yie ɔbaa no yie sɛdeɛ nanaseɛ no redi kɔmfɔ sɛbi ɛto nsɛm ma ne baeɛ ɔbɛyɛ biara nam sɛ akyiwadeɛ nti ɔyɛ yɛyɛyɛ no sɛbi fofie anto atama ɔbaa no ɔne ka akyi abansa na wokɔmfo pani de adeɛ abɛgya wo na saa mmere yi wafiri wo nsa ɔno nso wɔ akono nti ɔpɛ baabi de no toeɛ ɛyɛ n'animu kɔmfo manyam n'anim hɔ a na ɔde ɔbaa no toeɛ nam sɛ kɔmfɔnakyi ɛde ne yere ɛgya kyɛmakyerɛ no na sɛ aba saa deɛ a na wɔsɛ ɛfrɛ kɔmfɔnakyi ampa nso redi kɔmfɔ baeɛ no na wɔsɛ ɔkora no ma no ɔdamɔduro nti wɔkora no wɔ ne manyam anim hɔ a ɛno na nkurɔfoɔ bi hu a wɔn sɛ kɔmfɔnakyi na da wo nyɛ kɔmfɔnakyi na da wo ɛyɛ ne ho kani sɛ ne kankyema anaasɛ ne baa na ɔne ne nam ɛna yɛde ne bɛto ha sɛ mokɔrɛ sɛ muhunu saa gyinabea no a ɛnyɛ kɔmfɔnakyi na sɛ bi kasa ne hia no sɛdeɛ da biara moka no monim a wobɛsɛ mbisa ne yere kasa ne hia no ɛno na sɛ bio baabi a ɔsɛ ɔda no ɔde ne toyɛ no hɔ ne saa tumbu no wɔ ɛno no nkyerɛ aseɛ no sɛ ɛno no nkyerɛ aseɛ no ɔbaa no din wɔ hɔ a yɛfrɛ ɔbaa no nyamesa ɔsɛ hɔ no nyinaa sɛ yɛfrɛ no nyamesa ɛbɔ ɛso sɛdeɛ nanaseɛ no kɔmfɔnakyi yere no yɛfrɛ nyamesa nti baabi a sɛbi yɛde sie no yɛfrɛ nyamesa so nam sɛ ne din no da hɔ nti nyamesa so na ɛno no na mobusa biribi fa anwanwadeɛ a kɔmfɔnakyi ɛyɛ ne kurom a ɛne tie mu a ne sɛ na mobisa biribi ɛfa sɛbi kɔmfɔnakyi ɔkɔkɔrɔ biara so a anwanwadeɛ bi a ɔyɛ wɔ hɔ biara no na mobisa kyɛpatrɛ nso ɛdeɛ na wɔgya wɔ ha yɛn kuro deɛ wɔgya nsuo nanaseɛ no yɛkuro no wɔgya nsuo deɛ nti a wɔgya nsuo no nso ne deɛ nti a wɔgya nsuo no ɛno nso na ɔbɛkyerɛ aseɛ de akyerɛ asanteman ɔduru kuro wɔbusa nsuo nsuo anom sɛ kɔmfɔnakyi bisa nsuo sɛ sɛbi ɔredi kɔmfɔ mpɛ nsuo anom sɛbi baabi a na yɛ nananom kɔ nsuo so na ɛkwan wɔ na ne hina no nso na ɛmu nsuo awe sɛdeɛ mpanimfoɔ no ɔmo di ehina kukuo esi wɔhyɛ mu nsuo no na nsuo no sɛbi awe ebi sɛ no ɔbɛsɛ ɔbɛkɔ nsuo no na mu twɛn twa ne twa sɛ ɔma ne nsuo nti kakra na ɛwɔ aseɛ no ɛna ɔsa ɛde maa no twa ne twa sɛ sɛbi ɔredi kɔmfɔ ɔma ne nua nsuo nom kakra na aka ehina mu no ɔwie na ɔde maa no sɛ anɔkye kɔmfoɔ nom nsuo no ɛkaeɛ no obusa sɛ ɔma no yawa sɛ ɔnakɔkye kɔmfoɔ nom nsuo no wie no ka no so dabi sɛbi ɔredi kɔmfɔ mame yawa na ɔde maa no nsuo no ɛkaeɛ no gu yawa no mu nti ɔde nsuo no ɛkaeɛ no gu yawa no mu ɔkyerɛ sɛ baabi a mokɔ nsuo kwan wa wɔyɛ mokɔ nsuo ɛkwan no wanti yawa no de kɔ soro pagya yawa no de kɔ soro sɛdeɛ munim anɔkye kɔmfoɔ no dwumadie no ɔne ɔbɔ adeɛ kasaeɛ sɛdeɛ munim sɛbi anɔkye kɔmfoɔ no dwumadie no ɔne ɔbɔ adeɛ kasaeɛ na nsuo ba yawa no mu na nsuo ba yawa no mu nti yɛkyerɛ ha ya na ɔhwe nsuo no egu fam sɛbi o wohwɛ gyinabea a ɛwɔ yɛkyerɛ ha ya ɔmo ɛyɛ petrol station no yɛkyerɛ hɔ a ɛna ɔhwe nsuo no gu hɔ ɛna ɛbɛsi nnɛ ɛna ɛbɛsi nnɛ ɛda so nsuo a
free it sambre na o yes ade no na na kuro yi nyina ye no osinam se na nsuo omo ano mo area yi na nsuo yi na ye no na eno anso na ye de noa bosom no aduane de sidan bosom dan kra yi si asansuo na bi na yesa na ye de eye ni nyina enam se na nsukwan no ware nti ohwie gu ho no nsuo no se bi eka ho ema se bi o chapateman ho ho mo ba nyina no ho na mo se nsuo no sabi bosom na sabi o wote so kura mpo no na ho ne se nsuo e de som bosom no ne no na duane ne bibia e be sin de nsuo ne nwie sin ne nam se o sere oduma kumanti nsuo no de enwe da o mu se sisi dan bebre ho si o mu se sisi da bebre ho bi kura ne ti so na ye si dan ho enso wo ye dan a wo be pia ba si nam se sabi o nsuo no e o gina enti ebia na o mu si dan omusida akura na nsuo ntimi bu dan gu nam saanti tumi ye wonu nti nsuo omusida akura na nsuo no eda ho ba nsuo no to ni din asre chese wasre ana wanya nsuo no a edin nya ye kase asre no sebi nam se o sire fi suro ma sebi ebe bu fo nti nti fe ni se o sire nsuo no efi odman kuma ho na be gu ho friend nsuo no asre fe nsuo no asre ebe sinne ye abosomnuane ana se nkunwa no ho nuane bia ho na yakosa nsuo be sinne nsuo no na sebi o esade sum bosom no ebia na ne bibia ana chikomfo ye nema bibiri na ye hade nsuo a wode mae se na sie no akofo na ma bibiri awa mai biso yesu yan chapatre de wona mabu ananam da ho ma ade a oyema nananam no ene se nsuo no a osire fi so ede maaye no no ti ye fakomfo no chi ho ne kuri ne miracle a oye no enso eno no fakomfo no chi sebi ijina di a oyema sebi chapatre mai no eno no wo mu nkrata mu no mehu se mu bu se bibi se adien na chapatre eye mra santeman shase se dia na se no osimu bisai se ede na sebi chapatre mai eye ema sebi asanteman opem so di kan echichiri ne kuru no na kuru chapatre ewo ho sebi opem so di kan echichiri sebi asanteman no na chapatre de na wo ho enso opem so de opem so so opem so de opem so ayekofo nyina PC ko nyina PC nti ne opɛ na woyɛ ne woyɛ bia so yɛ ma asanteman se de opɛ opem so pɛ ye no na woyɛ do ye nyina so e ma asanteman na onim sɛ ne bosom kɛseɛ ɛwɔ kurom ha onim sɛ ne bosom kɛseɛ sabi ahana obepie ye nti ade a chapatre ɛyɛ bo asanteman ɛyɛ akom ɛne sɛ ɔbɛkɔko a ɔbɛbusa sɛ de na sie no nam sɛ asem asanteman ɔhene bosom kɛseɛ ɛwɔ chapatre nti sɛ ɔmo kɔko a ɔmo kɔsa ɔsɛ ɔba bisa na ready komfo hwɛ sɛ akon no edi nkunimdie bɛba anaasɛ edi nkuguro bɛba nam sɛ sabio ɔbɛbisa no obisa sɛ ɔhene na komfo redu ya kɔyi ede na bɛsie sɛ me madwene bɛkae me a ɔsɛ na adwene bɛkae na akon no mu baako korɔ bɛbusaeɛ no ɛda nkyerɛ akon no akon baako bisaeɛ ɛda nkyerɛ akon no nansa si komfo wura adam nansa na ɔmpie na akon no so agusu a ɛba na akon no so sɛ de nkyafo no kusu a ɔmo ba nti opie no na ɔkyerɛ mo sɛ yɛnkɔ na yɛbɛdi nkunim si opie ba ya na ɔkyerɛ mo sɛ nana no mara mabu santima wura ɔmo nkɔ yɛbɛdi nkunim ampa nso mo kɔdi nkunim ampa so nkunim ɛyɛ n'adwuma nti sɛ yɛhwɛ adeɛ a kyerapatre anaa redu kɔmfoɔ ɛyɛ ma asanteman a na wayɛ kɔmfoɔ a yɛkɔ no hɔ abusa wɔ asante dwumadie nyinaa mu sɛ adeɛ a redu kɔmfoɔ yɛ ma asanteman no ebisa no a sɛbi ɔmo ba no ebisa ɔhene bi bisa no nti na ma sɛbi ɛma onyina baayɛ ɔmokɔ bia na ɔmokɔdi nkunim so a na ɔmode boɔ ɛfrɛ no nokware boɔ ɛba sɛ wadi nokorɛ nti ɔmode nokware boɔ nso ɛbrɛ no ɛne ɛho nneɛma deɛ ɔmode ba abusa
ansa na omukoba nso omre no kware bo na ba se na sie no o se enam se omukwa omudi nkunim nti sabi o comfort mo se omukoba sabi nam se omukwa yɛ omudi nkunim nti se koma o hye wo no abam ene ombe ne kwabo na wada mo comfort am bu obu oni o nti ye chefa na ye so ye bo asanteman ni se ye hyenkom ana se ye kan sana yayo omayo se na sie no de na sabi edu komfo nam chapatre komfo no nam se oka ebam ti ade a sabi asanteman no odi share sabi ade a komfo redu odi share asanteman nyam no eno no nti besi ne se santen ne etna se a se besi ne santen ne tiase a o se ne komfo ne dikan koma na kwa aba o se ne komfo dikan na chapatre ne dikan akoma na kwa aba ansana ni bi ato aso ne yen kom se yedi akonya adeshi abeya adeshi konya enso saa nhihye no de da ho se ewura etena se a chapatre na dikan ma na kwa aba ansana se ne bi obiase o se ene yehoyi yenkom sabi chapatre se onkom se nam se eye hyaso da ho nti na tambia no tumfo trase a onu dikan se be koma na kwa aba amra mi wura de creation minsa eye 6 November 2023 se ne kan no mi wura de akunya na share nsa 6 November 2023 ade ya mi wura ko chiame kwa kusu se ne ni wura chiame esie no oraje mze chapatra wo de ko no hwi ni ho se chapatra o ko ne de hwi ni ho nanso osum sumpa nananom ene yewura ebe show se de sanjimawura ka chen se ukoyi chapatra de hwi ni ho eso sumpa sabi eche ahonya ene den ya sabi o nananom ti ase sabi sanjimawura ti ase bonya ho ade aso Jimmy bae mi hu se me man asiye no edampan so bae no hu se o man asiye no ho dampan obi ewura ho wifo afi wona mabontia de kan se chirapatre de okwa obinya tramol obinya cocaine obinya bibia ato se na se no o bae no nkwala boni adware sabi o asiye ho ma nam se asiye ho so sabi o na nanam da ho e obi kro nti me de si mani so se meto mebo ho ban se na se no fensi etwa ho se na se no odisi no se opese obo ho sabi fasuo eto ho ti ya sha se ayeye se no ko ha be hu wi de na so yebuso ayeye se ko ha be hu se djumadi a na odi ye ho bae mi fie ha so na enkoyi se na se no obaye na ifia no na msa chintine enkoyi so masha masisi guso ame so me guso ame ye ho dwo so ahyase a o siesie butai si mani so baako awo kuri mu ni se kru chapatre benya modern community center se na se no se kru chapatre sabi o bata se ni so se be community center ama sabi chapatre mai community center enye apata community center sabi o enye apata edan mu edan mu a ebetimi aye big hall ase no ye for funeral and a party obesi na abansoro ena wo hall kese ego mu na ase no na sabi be ayie e wo no na etoso no be hall kese mienu a be party central as a party center ase hall no be hall kese mienu a sabi o opese sabi wa ukọ eja efense ukọ otira ho eyese party e ma yefro enya yiye nko a wo no woyewu sabi nyina ka ho bi yamema ya hoden so a asro be guest house yamema ya hoden so a be guest house bi wo soro obeje form na wo ye eyiye na wo ye party na bia wontimi nkwa wontimi je dan so obeje ho na wade ase wontimi nkwa sabi
amagye bia e wo honom betuma da ma de chi a wakọ we na be sika o we na bebe mu a na yekomanya madaro mu nyenya be mu a sabe yetumi ye wo no yekomanya be boa no na ye wogidie su se bebe si won de wogidie se bebe afa ngomasua mi a me ko school okromu a ana me hye me school ase si fa masua de ho ana hye o ka ho bi na o hye se school ase e wo chapatre ti me bae ne me hu se school a me nana a na ye freno Kofitibu o si 1944 no eno a na desi o so bae no hu se ni nana Kofitibu school a wo chapatre no ono si ye 1944 eno a na se ni ho ti me hyase tu ho na mo so hyase tu ho na mo ne the then minister o se chama na se bi Akufo-Addo na Akufo-Addo ona bo ho no president wo ho no tu ho na mo ti minister shemebo se minister kon ho no addition shemebo and so senior president J.W. Bush American former president said the American president J.W. Bush no any political leader say abamu yes maybe say abamu penye ho no yes maybe and he said obi a politician na oka kire wo ukobusre na de na oka say yes mayor in your back of your head maybe say oka say na de a o man penye no ko say na de a ka say bia ni ti na woni chi cha na wo say wo hunu sa na wo say wo hunu ni say mre nemre twemu na onye ya untimi enka ho hwe na me say man penye bia ba o mre a say odie ansa na wo chi so no o say maybe no kire say mre bia wo ne mre nti wo mo penso no butaya medical ye no amaso so wo penso o ye bia butaya wo de koye no amaso ya mo say wotu ho na mo ma surveys e bai so wotu ho na mo ama krachifo ebisisu asase no nyina etu ho enso Kofi Antoata enso Kofi Antoata e ma sabi o man no sisa bai anu to school ni de ye guso nti school ni de ye nya municipal head na ye best so na se opanyina o hwe asikwa municipal ho no ene ye twen no obade a anamo bia o so otu bia no butu afa ho ebiem ye wo fire service e wo kromu a regional fire service headquarters se na se no regional fire service asantima nyina no biti ahana wo we enkra na meto de ama wiase ne obi a obehwe bia emramu no se wosi adwuma e wo bi kromu a o slot se enkra woto afa mo sabi kasa ifidi so e de ama National Fire Authority so no se obaji obi kuro asase na wosi adwuma aye fire and na say any company program no or slots or say ka o fani pe bia at least 5-10 or say a fakruma say the ohiri esiere no wo say dimadi ba sabi ukuro mu a o say sabi ukuro no susu emnantie baba wo so mje chechefa e wo sabi olukuro mu ni mano ni nana no so so share for adwuma ba kuro mu 22 years ni se adwuma ba kuro mu ha no mfi aduonu mienu ni ade hye mienu pe ono ade obeto ye ni onimo no ade hye mienu pe na wo ma fa no wo fa wo mo nsura na me nifa hene ka ho miensa si wo nsura ni nifa hene e ka ho miensa afibia no me mpanimfo yi ekọ afibia no sabi mpanimfo a watu wo mo no o mu nyina tu ho na mo yemfa ma wo nso enkwesi aga ti me bai maboso so bai ono kwa tu ho na mo bira ya my friend the regional chief fire officer no na ka ho asem wa hye so afre fire service panyi pa na oda no o wasantima ha no afre na kasa na sisi de yemi de kura ni se
the national fire director na wabano si ana the end the pa say national oh Ghana mahama yi maame no oye ni aye de hye so oye ni aye de hye free krum ha de be wotena so free krum ha de ne so ha na wotena ye nti ye wa akonya say ye ne din komo nti ye wa akonya say o say ko ana ebe na ko din komo wa ba ko mana kwa ba na kan nsem ya de akye no mfia ka we ni mu de ana say o gidie say mfia ka ni mu de ma de hye ne benya adwuma ye this year chepatre no obenya fire service adwuma bia ye eno so makoma so busa so ne so na koma so nti sebi nkwala wo krum na adwuma wo no mu nya bi nya dias na akoye sisi na mankwara boni so bakrum se na sie no nkwala boni bakrum a na adwuma di a omu nya nti nso abayi de betu na mo bebre ama sebi na no anya adwuma bia ye fire service adwuma bia ye jidi se no so be ye adwuma o se ono so jidi se betu na mo a e be ye adwuma enyuma a omo bibi no krum ha nyina no DBS on the nkwada wo yo hospital kese ewo ha yo nkwala nurses yo nkwada wo mako school administrators ni nyina no ye behwe na ye ministry of health so akasa na se no ompere bebre wo ha a ne nkwala bi ewo wo mu Chapati hospital Ekmasi South no onso ewo Olympus so onso obehwe ama 7 ni mana nso anya adwumadie bi adi ho no ti ye ni so ade hu se be makuri apagya na se no so de se on the obai die sabi o makuri na apagya me na nanom ne me ofanom eye bi sin nanom ene ofanom eye bi ber ma ye bi be wanyini nyina so nyani nyina be ba ye bi wanyini nyina nti wonso ba so ebe toaso na watoaso na se no so eba be toaso se de me share me wura asantema wura bono me nso ayemu no me se de me ofanom be ye me nana ene me ofanom be ye no na me be bi atoaso na se no tama wo sai wo tumfo ni mu no sai sabi o wo sa afre mu no sai sabi o papa ene nananom ene ofanom do mo ye no so be bi atoaso ti esre nananom ene oboade no mama ya hoden ne so yetimi ayi bi atoaso so se nananom oboade nananom ka ho bi o mana hoden tumi nyansa onso fantoaso nyina ne se bibi sa betima bamu a na me mpanimfo a me ne omu ebom esom no sisa no amwa ansa na be so no ani mpanimfo eso abone chidom aboa no o kwanya nua mu ze mpanimfo sisi tuo no nya chidom ana otimi se tuo nya chidina ba ba ese bi na otimi to se omu eboa yebetima ye de o se bia se bakufo achi danfo sabi wabai sabi wara madu di mudu abai so nya chida chidafo a nso be ye ba se obi bia e dia ba santimai e be ka chapatre nia metimi akafa ehun ne se ye hwe ye wura opemso se tutu abebio to so mienu a wura me bo din kasa wo so hwe ni wura santimai wura bo din kasa o se kane ne de etuo ene ne prade si kane de etuo ekokon ene de sa de prade se ye de pen se ye de sabi pen ene pencil ene book ene de prade nti afutuo a metimi de ma Ghana man ene asante man ne nkoda free chapatre ene se omomo omani nku adesua ho se de ya chapatre ne se no se afutuo asabi o se efini wura ho a odi tuja amadana man santi man e chapatre o ma na de hie ekun se o ma de sua mo sua de sabi o trimo obi timenye na asabi o sere ze ye tri ye kakra ye wo school mienu o kremu a ye tri ye kakra o school ese mienu o chapatre Ramsey a omo STEM school ni bi aban abeji Ramsey a sabi o STEM school no ebi o hobi ebi so na omo secondary school the STEM school no STEM school me de makuru mani nyina ne se ehye da ho sa akora bi obi free chapatre a utri be di abo no ko ho a untu school fees
Say na see no. Fitu na ka de ma chapatrimai. Sabi school na ho ne de ono ana sase so. Nam so pedi kan say wo be yiri bia o sase so a o kwanya bia o so de man nanam. Ti kwanya wo ho say utiti bua wo dia o de kwa no say so nsa. Ni bia kraso an. Omo ma ngomesua. Omo konno. Si omo ma ngomesua. Omo konno. Na say wo kondo na usua de dia. Ya so won say wo refia ha. Ba bia ye do kwa e bidru bia no ye nso ye behwe say wo bekọ akoduru. Si de onimojo na sabi iso mo pia no. Ti na say enwa asua e o timu dia o pia wa sabi ni gwase ni ka no. Ya futu amde man kwara ne say omo ntwe omo mfiri enubone ho. Che anande ma kwara no. Enubone no sabi se gwade se omo ntwe omo ho emfiri ho na emuwa wo mo. Ani asanom. Ni asanom. Na say sa no ma yo twe ho firi ho dia. Peni say Bible kura ka say nyansa ahyase ni nyamesuru. Usuru nyame a onko tramo ho. Usuru nyame a onko kokin ho. Usuru nyame a onnom apetition. Kwara ketwa ennom apetition. Wani bebre say obesua de na daache obesi wi. Kana se